me mama hwefo ani metiefo akwaba na emu odin yie pa e de ba eye afidikasi we so attention TV so pam show de bia se mo amu dada ya me ka chem se mo fa comment no so entitle emfa embra na mo subscribe na mo like page no na mo share eye videos na across all the social media platforms so e de my mo PSC na Natalie sa de bia me betena ha masema me kan se unti bibia se a fa comment no e fa comment box na fa bra na yentena se ni read say ezi read am obi ati be read am obi ati be wasem hia ye betena se ne enye mpanyimfo na me ne wo mo asinkonya ne ya bese ensim no ati ase ma na ye relationship na wo kan fo bi akɔhye ba bi saa ne ɔkɔhye no ne o se kuntu hwani na chia na ekɔ no asa ba biem sese bi obefa ne kunu na na so oba befa ye na yire ye a eno so yebesi nkonya nti wonya de ye ebenya titurufu am wo sinkonya ne mpanyimfo ne abobu nsem no ho ne wanya ho enti ase ene eba na bi mpo a unse bi a spiritual marriage e bi a woda na bibi ne woda ne san ne ma na ebenya asofo nso wo fie bibi a okomu bia enti na ye obi e comment a odi aba te se omodi ho abobo Ghana for say obi ye na se na Natalie ye pese wonya asofo na omfie ha na ono omtena se na ono mtweko na obi se mo se eye asori sika kra no ye de na den na wo sa asofo no de asori sika eye because wa kwa mama so ma kwa nsole ya asori sika ye de nti enem so okay nti na me kodue mu na me kofa eye Prophet Afful edina ba ene fidua we ma me ne no eba betwetwe nkomo ni emu odin yie ni ejetua to den pa Prophet Afful amen pastor me ma kwa ba de ba meje so ewo yesum ida obade no asese guswa ehwe yesu no ma yenkwa tentense ani ekoye ni ene de da epono so a me no ye ba be won ntwetwede sebi Ghana for ede abane so mo ntom ho ase asori sika kra ye de eye den meda etiefo ani ahwefo ase enen so se urade bia nya kwan ma yetume behie mu ha asori sika ye de bo asori no okay ne ho enjuma bia ye ewa so no sa na ye de asori sika ne ye sa na o se udi ye mpuntunjuma ewo asori mu e bia na mo toban ye to asase na mo to asase na mo to nkonya ye to nkonya asase ye to nneoma gu asodem ye ya asodem ye kan ye to ta asodem ana ye bibi for asodan no nyame adwuma no ho a ene na ye de eye eno nko a se unto nka se eno nko a pese asole wo ho na asola nka se wo ho no ye nkofo bebre omo dan asofo omo dan asole no wati ase nti obi o ma wo ya asole pon baba asole oni ne okofi obedi nti so otumi ka kire wa ana hu nipa bi otesa na e wo se aso no etumi bua no emeda situation no ya wa asole sika no yetumi dibi ebua nkofo bi omusua adwuma ye neoma bebre nti ya ka asole sika eye saa neoma no ene wo se asofo ne e wo se yadiye anase yadiye pacho ti saa na mede ne de eti ema yeah sorry bebre wo Ghana etwa ye ho ahia no asofo no bebre wo behwa wo hye coat akese no waje ne ka akese no waje ne shoe ne anu ye be wo me ne bi wo krampa no muti ne so ne nom de cream kakra fam okay ne spray ya be nom de abodwe no mo sanso spray ni kakra ne tesa ye kuha en na sofo maame so agigi ya dem en na wo san be ne asan ko ye sofo maame kura ato e de amano na sorry member ebre esu etete na muakura no yemfa emwa na sofo ni edi sika ni yie e wo sa asore nim nti eye anase enye sofo di asore sika eye sofo di asore sika eye okay because won tum ko ye adwuma na won tenase na okomende ya medwuma ya dinsi adwuma bi e wa asase so okay but obi a fi se bia ya medwuma no wa won pa adwuma no na wa ya me adwuma ya medwuma ye sunsun mu ne honam eye owu adwuma esen driving work
betumi ewu at a time bia nti dia me pese me kan ina na se asole sika ya de boa asole no ba eno so nkire se ya de boa asole nti obi o ma ye adwuma na ye na adwuma na osan wa abadan asole no yanya ne sa pajawati ase bible say moma aduane mu o me fie moma sika entine me fie aduane betren ya me fie afi ebupendu collection no ebupendu no ya de boa asol sika na nso ya de boa nti dan nneoma na eba asol fie yina no eye afole na ya de abo ye ka afole bo a ya de bia wodi amawrade a wonsan wochie nkwaye den enkoji bie patwati ase na ya de bibi so bo afole mawrade a then ade bia ya afole bode no ehwe nipa yina adibia ya afole bode no obia bitumi kodi ni nchen bato atmase nti asole sika no se asole no sika wom kakra yetume boa ye de nkofo sua adwuma yetume boa se obi a oni adwuma no na wo hwe nimpa na nanka se ye serious a me pacho ye nkofo bebre ho a onye serious ate ase se wutie ma obi mo baka na wedie no achi a ubenye case because na me wo asole bi ewo agran so edro asole ne apon a asole sikeni na ye beche ama asole ma no so obi nkoye won fa nkosu adwuma won ye adwuma se obi o ma afi e be ye obi mu wo adwuma ana won so ayet se we sua epon asole obetena ho so wo siko oni siko collection on to bi ya pon akakra na wanya no nsora wo so otena ase na oji abaya ka down ye de obi sua adwuma onko patwati ase nti aso ne de nanka ye ina ye nhihye ya adwempemu na ye de bua nyankopon na adwuma no sofu bi oye kan ni nipa bia no oboa se na asole no na asafoma no wa woni adwuma no obetumi wanya adwuma se adwuma na esese wusua otumi asua se wo na esese wo ton bibia obetumi ama odwetire bi na wo de ahye wo adwuma ase eboa ema wo kra no wo ba asole a wo etumi anya bi wo de aboa afoforo nso ana wo etumi anya bi aboa nyame adwuma die ka se asofo mu diska bra wa bra wo na adwuma no wontum nka nchense mo ndiska no mo ndibi ati as but me ya one se bia wo diska no explain wo ba bi na obi so bre se nipa na abaka de a e wo se wotume bua no ana wahu se nipa na ebra e wo se wotume bua no emfa sika no empeja nkoto ka na se umfa nya de ahohia esa so twumbetuma abayan o kasa no o kan bibi ti se enuane ni na ye de boa for we say your mission house ana because you nim say first no e kan tete no mission house utimi gbowura ho where wako baby kra na de asan obetimi akoda ho e kom na duwa betimi akoda but you say dey hwe asofo bebre ni mu na obi wo ho kra na o te singing room with porch no otim with the singing room no is it a mission house or wo betimi aba ho ababeda ho obetimi abetena ho nti like e masa ne ma we nyina because ombo mto ofre me to ofre no kwa de me wa kire me de wo se metimi ko mission house na mko didi e ha so mission house na nti se first ni biem e se nyama mebere aye de be asesan e wo nyamesum nti se asofo mu mission house ana jo me das asofo ye ha wa de ye nso no eso pa ana me fan se me particular wa da mso na eso wa ye won kofo bebre ya weni da wo fan se mission house ni ho baby a me fan se asole wa ha unni mission house but owa asole na ho na amuhia no obi betuma ahia wa asole ho ati asi nya se oba manipa no kase ana ba manipa no ketwa obi a obesom yame na oni bi no e wo se obua no ma ne nyame som no ekodu level a ne so na akoma be den ebetoni yem nti wo se nipa no okom de na ana nipa ni ni antale ana nipa no etubi aye mpaboa mbi nti ne nipa no ma asole e ya de ketu ebi ne nipa no ma asole ana wo hwehwe nipa na wo hu no nti da de no wo hu na wotume bua nipa ne kakra na onye baabi ana onye ne na bi gina so a ebetuma support asol no pato ati ase nti enye mission house per se
ebetumi yetumi ya so ye aduane wo ye aduane de aba so dem obi atumi dibi na eze mo ye de asafo nye oh meme ye se wo na wo ya obi enye bebre na enye even asafo no bi wo Ghana ha krampo na omo be skrampo mu ni me bi asafo ne te ba je se wakopa baabi ni wagba kwata bi bu ha no akwaje bi asori classroom bi anadan bi no de aye mami no mo jiji members ni sika ene de mpacho enye wo nyina na wo yesa etina me ka se bebre na mpesa me kire ne se asolma bebre ha adwen the reason tia obi sofo bi mpese obi behu ni fie bebre ene o mane sei adechi obeba adechi o mane sei obesan ba na tetefo na no mo yesa adechi members no mo nko oh ehun se enye se bia wo bana ha mi ye wo sika botini bia metumi dia ma wa metumi aka kire se bia wo kwe no anso tina wa saba patwa ase ye wo sika bi o ma wa page sika ni na wo dia manipa no ade ba chi obesan abatna na mokwa asole na moji wo free na nipa ne sa mutimi ji ne hu sika nyina no de sa ka say the following week o ma asole say na woto ukwa asole say na woto me kwa asole say na say wo de ho na ebade a ukwa asole based on what you are saying no man is kana obeba asofo na week kura mutimi hye programs be say 3 times a week that week program Sunday na sa program week no okwa aso we bisa collection e bae say say but I can say man is kana de bi obeba de bi ofin so moje asam na meka we say a week program betuma ye month program crash sika baba no enu ba bia e bia wo de ne bi de ejeboro e bi de van cra na bi achirika e bit na so dem hokwa na sika ni no we to collection to bi but wo gina chi kan bebre sa e be se bia dabi antisa afafo ni metiefo me pamcho mo subscribe channel no e ma me na mo share ye videos na across all the social media platforms so enfa e ma me sa na mo like page no na mo comment ni so titles prof e wo if you ha me no e twetwe nkomo ene the Prophet Afful ama me hu say yes or the one am so me dia wo because ni asofo bi ni mu ye ne de e boro ya dwen ne ye nti ase e so mesa akone nchen because no can say missing any members no ban na next can o ya wo de kukurukura de ma na achi no san beba mo san kwa mo san to office san so e de mo ye wo ha na e alpha hour adwumadi a yes of panyin di na 12 o'clock kosi e dawn kosi e 1 e wo de empire boss ya na nse ye ne hu se ne ye twesika twitwidie abeto abonten 31st asori ana oyent eyese sofo bia wo de wo free ana so question na waje ana wafa we bo no ebeba betu bedwam saa ma obia ehu ana Prophet Paul mami ejuma no esro bia na de wo si na ejuma okay na me kan se esro bia fi aye titinu okay ne de wo ya ye kire no okay na emi ejuma no enya kansi okay ye nyina ma ye keken kakra bi na ye betuma aye okay what I say na obi no no minim bia munya wantetenye efriye aha enti no ye obi o ma Bible school na wako okay what I say when they sofu bi echi okay when they obi echi ofiti Bible school ni wi akoye sofu okay ye wo de nyame asem no yemfa ne keke enkan ne keke en ready ne keke e wo se wunya munti ase patwa ati ase ye wo sofo a osuani a nyame frɛ wo no so a wedi obi achia nse na abaya bi a ye frɛ ne Hana no hia ba onya ba no de ne ma sofo bi ye frɛ ne Eli akoda ne tena sofo ne nkyɛn bo ne breina ma fi no obeye nkomhyeni kese pa ehun se ofan titiemu nti obehu na adwuma no se dia eti adwuma no yanya ne keke ye okwa afa so kasa ye okwa afa so ye adwuma no anamo bi a obetu bia no e okwa obafa so a obetu a enkafa ohaw embrenchi ma se me no kase yetumi ya de yate nyame asam na ase kakra ne ni ofi achi ketwa na no so oba no so e patwa ate ase
enti we ni na mama enne enso ode na ne collection abatugwa enu enti na enne ebe obi batena ase abaka se na asole no ne sika na yajeje ne se sa nipa no benya asem bia ka efrima asofu ne bi abaye okay ati ase ebia ne collection bia so ebia nso nti we se ode abatugwa se no obia besusu se asofu ina sa na omotie okay ati ase ayesu eni omuban okay aha nti sa asofu emu ina no ye wonteten pa in fact ye won penefo a wotumi ekasa kira wa omuntumi enyesa okay Prof answer na obe sorry jumedie so anase ye minu ne be sorry so producer ama me science me time no aso okay. But afutu obe e na wo edema asofo a obe se obi e won na ase ai sofo nketo an won na ase sa sofo keto na won na ase no ye juma yie pa e bi kura na on ne twa ne cameraman no e bi anon ne board drums e bi obo organ oye ni ma bibiri social media everything bibia on na oye edema no ontia ni paneka omani pane hwe enso okofa appointi so ni de ne ba organ na obebo no ye shabo person when the person close obeji bibi the obebo ban so free outside and eba ye shabo ni we say kutua ne how the treatment we the ma was suffocate na so timi kra yare ekoda hospital bit ma the hospital ka be man kra so ani so for bit ma complain so sika ni ho enso obehwe shoe asofo de be ba asole obehwe coat asofo be hye obehwe car asofo be drive obehwe atare an ye de be hye obehwe ntare nso ane ma be hwe ebi kra ofo ma hye da ko fa ni fie obekọ na duane asofo si hu a wo di no wa he kra wure ebe ho futu ben e na wo de wo e de ma wo futu ama wo de ma won se nipa bi ana America no se wo fantiti bi mu a menye ni se so obi treat you bad na edwuma ne baye den ma wa untumi enye sa fanchira foforo cause me kai niama ya fe mu pan ye bedu ba bi a ye dua na mama kani na ne se adepa wo nchen a ewo se utumi bunu na wo hwaso yi esanse yan ya nam ni na no obi hwan asuan yan tin a ye chekire na ye nhyew su papa obi o ma also otra ye nchen na oni he ye adwuma no kwawieye but because of sa nneoma ni nti no nipa no ntumi stable un se onenam baby then nti afutu ametuma aka kire minua no mina na se se yakase obi yo hwefo a also sua nneoma bia efi ni awo tetene ana ne odi wachi no osua nneoma papa ene nneoma bone na mama sera ne se eya nneoma papa no ma endoso na bone ni mpodi nke mfi ya akwam because ampase de awo kan obi mo bre pa obi mo bre de ama fem no entum ma ne se meso me de obi mu ebefem sa nti na me kan first ni se yewo Bible school fo a omo amfantiti biem onfiti ya mo aya sofo ene yewo osikeni a wa ba ye sofo ati ase da sikeni a wa ba ye sofo no oni entiti bia bimu oni entiti bia nti wudi na chi a wo bebre pato ati ase dia onu hia antale bi na ope obehye yebetumi edi sofo bi achi a na yempa bo ina asai nehi ompa bo asai wantala e ba kope sofo no hu pa pato man ati ase we ni na no e de adwenbone e ba adwumanim yes na eti nti na mama kan se yen yakomam na wona wo ye na ase yentumi nhwe won entete wo yie ama won so wode nneoma papa pia bonten we na nam suma sikeni bre na de ne be hu se obi o ma onse se oti asole ofi wo nchen pe na okwati asole ofi wo nchen pe na okwati asole obetino ne nam nduru so betino ne nam wu ka ho a yemu bi ka ho na nipa no ayese adwuma ana nipa no tu sa na mon go so come de no a ontum entrance so come de no
ndu ebedu echi ehu kakra na se wo ye no se wo so to no pato ati ase nti yentete wo yie na ayenhyira amayanka sanso Bible say din pa wo hoi eyesin ahonya medase na prof obi pe wo kire kwan hin na obi no do number so atrodwa amere obi pe machi akwan a me ya asole ewo kasoa old timers of Anko Road and not town udu kasoa old timers ya me number ye 0540 93 8299 Wednesday eye empabo a esopa ti obi permit akwan a obetumi afra me number no na obenya me medase Prophet Afful nyame inshallah amen ese yeto yensafro na oba eso medase mo piesie na natile na yesu ya niema bebre pam cha mo subscribe channel no ema me na mo share videos na across all the social media platforms ne so emfa ema me sene mo ye na abre nyina no makra mo da sene piesie me nem sa me bo impo bye bye